resources to us in the great Ashanti Kingdom. And we have trust in you. Ayafo yama munyina akwa abane yemfa mo Nyansapo kasamfani so Nyansapo na wage so de ama me se yesane no badwemba ekwa so enne ye ba ne aba besua de se de munim Nyansapo eye amamre ne amane atesem ye futisem enno ene edi mutintima ya ye kire asante se de be free ya bose yesu ene eba ya etwa kokunyina ka emme wiase nyina ene ada se nyehu a emma asante edamusunko no na enne de enipa ye be bo no nkomo ne etie na bakwasem kakra eye Oheneba Hiahene Obinfumu kunyini Dr. Oheneba Ejen a wotoso mienu wei eye sabe akurofom hina na Osei kofi wone pramso hene anaja mponche wotoso mienu o mienu ena na omugina ho no na wo munyina eka chidom efeku ewo Manhyia no ti wono mbase a ombebo yewra owo Oheneba Hiahene professor Dr. Oheneba Ejen wotoso mienu ne chidom amenne amamne ne amani wono ye ne kama ne hwede ye koso wa ha no na ye nto aso emfama Amamna ekoso nyina Nyansapo ya trase ne pesifia ho ade na fe yebo munchirimu ni nyina efra ohenkase a wote apakan mu Oheneba Hiahene professor Dr. Oheneba Ejen a wotoso emienu wono eni mpempran Asante mantem ha no Oheneba a ne hu hia ne pa ne kire otumfo Osei tutu a wotoso emienu amamra ni amani mu ne ba ne hu hia ne pa o manyina nenso de ne hu hia ne yie pa no eno ne nti edi na se tiawa ene machim de amammu no Oheneba Hiahene wono eno no na ekoba ne sei samure sesie ya Oheneba Hiahene wose batakari na batakari no yewomu ahodo yebeka semienu ewa Asante mantem hanuma kesepa ene batakari a aka Oheneba Hiahene obinfu okunni Dr. Oheneba Ejen otoso mienu wo shebi sesie a wode te apakan ma okurafna na afi odi eyi nkonya ewo apakan mu na de edi kan ye sombo na ye kese pa no ene otumfo anase santehene batakari kese afi apem ahankono ene dunumnumu ena satemo the ruler of Gabon anase Yabon owura a wono no te akonya kese so ede ema wo mo opemso otumfo Osei tutu ana odi kan ye tonsa ede efren se Yabon wura yi omra na afei wono emetrase na wono enkasa emfamfa asundie eho na wono asundie buamu enti afei apem ahanson ene dunum 1715 ena sa batakari kese yi yana of Gabon obo modern na odebre otumfo Osei tutu a odi kanye opemso se onye na wonhye batakari otumfo de ya Asante man adjapade kese a Asante no bebe bia ehyebie mu no tini ntia wo mun na se kire nyina yewura yabonwura ede ba ene kire se abra Asante ni bia behyebia no samre se okoku okosa etu ntimi nwuram agya ntimi ewuram bibia ni obetimi ewuram na ekunu tumi a wo batakari mu esopa Oheneba Hiahene mama yenhwe na yento asomfama enti wei enso eye Oheneba Hiahene ni batakari kese a wono nso ehye na eba sai kra na ono nso ebenya batakari kese ya ono nso ehye bi ene netie Nyansapo kasamfuni edi nyina ede ebema mo yedi kaka chem se eye ha na senye ha bia ka nyina ntu kopim se obetie na ade afiri ho
na benya amamre amani atetesem no efutusem no sede abakwasem no etie pa no ubenya ede afiri ha ya no subscribe no share na wa like na de amai you Nyansapo TV ewo YouTube Nyansapo online ewo Facebook Nyansapo online ewo TikTok Oheneba Hiahene obemfumu okunni Dr. Oheneba gen otoso mienu a wote apaka mu sesi yi na okura na betakari kese ekura ni tutia a odi eyi nkonya ewo apaka ni mu no ma menkyere wo ni mu kakrai ekoba se abro pumfo tumfo se tutu a wodi kan ye santimera obo modern ka santimanka bom kyekyereye na enebesi ne agentana na akosi broni kura agitum wanti obaga na nyina ono ne ohene anase asante nkwa na efre say the kingdom the empire the great empire akosi broni kura agitum no ene say abra obiri konfo anoche edepie mu asante mantema no ye na dwen say obeboa ne aka asante man ya bom na yetimi ako enkodin evidence afo so kunim no ebra oka asante man nyina ebo mu no ye say ye be po hene ba ko obedi kan enu ntisikadwa ya te ho asamate no obo modin na ogidi fu esro ebaaye no owie ye ne de na ote ye to so bienu ni say obi sa say ope opimso tumfo se tutu a odi kan ye ni doba pa ni uhia no na no ne ya kyeremu de akyeremu Nyansapo kasa mfani so dada say sa atem na yesabin panyi ene sabin kuma na de ekoba ye ni opimso tumfo se tutu eyi sabin kuma se ono ene ne ba ni uhia ne pa abakwasem ya de sempra ekyirema sabin panyini edai nenso koduru baabi no ono so enya ne de sase no onte ase se ono mu ye panyini ni enyi no ni koyi ni mi kuma se ono ne ohene ba ne ho hia no eho ene obiri konfo anoche enso bo modern na obo akonya ede emma eye hiahene a satemo na oho no mo no anase opemso yi no se ndoba odo no pa ye sabin kuma satemo hena no oho no enunti wode emma no ye bemma enkonua wa Asante mantem ha no no de hia pa no ekoye miensa ni nyina ho hia enso eye den ahemfintinye ebi de bi ati enti se wi opemso tumfo Osei tutu a wono odi kana sa Asante akonua ye de golden su a na wo kɔ dwetɛ sika akonua eye silver stool eno eye Daasebre Osei Bonsu oye Mamponghene na wo ba no so wono firi hɔ de a ene metimi de nsense nyebo maka ne plane enye plane fase oba Asante mantem no akonua ba ko hu hia so pa ede ma Asante man eye Oheneba Hiahene na akonua enti ebetimi aka Nyansapo se nsachaye bi wo mu anananom akonua ekwa da ho betimi akyere ye yanso Nyansapo mprempre di kura di ebetimi aka se Oheneba Hiahene akonua no ena etoso miensa enye asanketwa enu nti onye nipa ketwa wa ha no na yenyina ha yeni se mprempren obimfumu okunni doctor owo ahene ejen otoso mienu oye Oheneba Hiahene dibre ba ko biom ne se abra opemso obebodwa bi obetena se bia na obetuntu no Oheneba Hiahene ene achempemhene ono no omotena na namu na woronhwe na amamre ne amane kwanso no wo mo hwe ekosise edwa no ebetu afeye nwura ni mu pa senti ekoba ya onya abatakari kese ya kadi akyeremo se akonwa mom ena obiri konfo anoche eboye ede ma Oheneba Hiahene a satem na opemso tumfo Osei tutu a odi kan Asante nkabomu esini na aso no ede baaye no eno ya akonwa na emo batakari die onya firi ye ntoaso ne nkwe ni ma abra wo display kakra batakari die onyai abra na Asante yedi kaka ede akyeremu enunti na 1715 afe apem ahanso eni dunmu no ekobai se yana na wo dabon ede batakari kese ede ebaaye asawhwe afe apem dunso eni dunmu no mu a batakari kese ode bere Asante na ese eye konkon a enunti wo mo hye ne kena emma otumfo opoku wale katachie eba behye mu kena oye niema bia na ehu Nyansapo ntimi emfa kwan anase yeni akonya se betimi bia tudwa edi gu batakari so emma emuduro ene huhu no ekoso yie pa na kire Asante hene batakari kese enye Hiahene bia no enti firi obesi ne no batakari no enye abeketwa enu nti so behwa Asante hene sebie kroto Asante hene bia obeba bia no onche ne basabasa ebra yedi ni isi ade so ene ebra ebia brichie aba Asante manye nti obehya na yese enibre ena aba a wo hye sa batakari kese no sa no Oheneba Hiahene batakari so akwakoye ebra enibra ba na de koba yeni
ɛko bi bai ana Asante ɛkɔko nti Asante ɛkɔya ma wɔn nti nyinaa no obi ani a wɔhwɛ ahemfie ɛkwan ɛkɔfa so kra ɛkɔbaeɛ a Asante bɛbɔ Hiahene ɛno nso ɛno no na de nya Hiahene abakwasɛm ne yɛkɛnti yɛmfa no nsi hɔ na yɛntwe Hiahene ya ɛno nti wɔn kɔɔko no ɛbirimu a na ofiri atoɛ amantam wɔ Western Region Secretary ebesi Asante akyi ɛma ɔno baeɛ no ɔbɛsa Asante agyapadeɛ bebree a wɔde kɔɔyɛ nummuo no ɔfa Asantehene Osei tutu anu wɔ no ne dɔ ne nua baako ɛde ka ho ɛfa agyapadeɛ na ɔde ɛkɔɔyɛ abra Asante kɔɔko no na wɔn ba wɔn makyie no wɔn bɛhu sɛ wɔn makɔko akɔdi nkunim deɛ nanso wɔn makyi deɛ wɔn mɔdi nkuguo ne nyinaa ne sɛ Asante agyapadeɛ ma Asante di mu ɛma Asante yɛ kɛseɛ saa atɛmmoɔ ne adeɛ no ne nyinaa afiri ahemfie a ɛni hɔ no wɔhene hwehwɛ ne nua ba nso a ɔnhu no yɛyi ɛma wɔhene ɛbɔ mmɔden ɛbɔ dwa ma wɔn tena so no na hemfo enti wɔn tena ase na yɛ sɛ ayɛ abobo odie ɛbɛyɛ dɛn ɛne nsa atumi aka agyapadeɛ na me nsa aka ne nua ba ɛno na Hiahene sɛ mo amunim na sɛ Hiahene na otumfoɔ dɔba a ne hia ne deɛ ɛne ne nɛse yɛ mfa to anke ɛbɛkasa ahenkan a wɔwɔ ahemfie no kyerɛ ɔhene ɛba panni paa sɛ bie kɔtɔ ɔda ɔhene akoma so a yɛbɛka sɛ ɔyɛ heir to the throne ɛyɛ bi anka ɔhene ni hɔ a wɔn otumi edi adeɛ sɛ deɛ binom ɛka no no ɛno nti saa nkurɔfoɔ no anaasɛ saa nipa no yɛ ana wɔn tirim yi wɔn de paa wɔn taa ɛyɛ mmerɛw a wɔn mpɛ wɔn ho asɛm ɛne adeɛ abere biara wɔn nhyɛ da nka wɔn nso nkora ɛnkɔ nipa mu wɔhene bɛ Hiahene ɛna ɔte apaka mu wɔ dwam mu deɛ moma menhwɛ na yɛbɛto abakwasɛm so na yɛde ama mo yɛakasɛ nnɛ yɛwɔ bi tie ɛwɔ bi kyerɛ nti no satem na kyese Hiahene ɛyɛ obi a ne timu yɛ ne de yie enti Asante kɔkɔnkɔ no won kɔbi ofie sɛbi agusabi okɔtɔ a wɔno ɔhene ba Hiahene wɔ kɔyɛ de na ɛwere kora akutitim nanso no ɛbra a ɔhene bu odwa na ani bra ba no no wɔn mu ya ne sɛ Hiahene asɔre tintintintin ɔbɛgyina dwa no ma mɛkɔ bɛsɛ akɔyɛ sɛ ɛbra Goliath sɔre yɛ Philistine fo sɔre yɛ na wɔn mu ti a Israel fo na wɔhen Pharaoh ne domo anase wɔn mu ntimi enkuku yie na wɔn hu ya ɛne sɛ asokɔ no makora fɛn sɛ David aba na wakɔkra kyerɛ wɔhen sɛ metimi akɔ na makoku Goliath na ya awasɛm ebi na si yie ɛwɔ Asante mantema abro ɔhene bɛ Hiahene bɛ gyina dwom no ka sɛ ɔno ebedi ɛsa n'anim anase asahene n'anim na ɔde wɔn makɔ Asante gyapadeɛ ɛde abrɛ Asante man yei ma akɔyɛ nwanwa ɛma munu asɛmbisa na ɔdeɛ na obetini obetini ampa Hiahene ɛtisi mu a wɔyɛ na agye sɛ obeti abrimuo na wakɔgye Asante agyapadeɛ ɛne Asante hene enua ba a ɛyɛ ne nua no ɔde no aba yɛn no wɔn ti si kwan so a na wɔn kɔ so wɔn kɔ no nti batakari kɛseɛ ɛna ɔde hyɛɛ a odidi ɛsa no anim ama wɔn de kɔ ɛkɔn no nti ɛnɛ sɛ wɔn sɛhyɛ na ne yɛ nibrɛ ɛna aba yɛde kaeɛ yɛde ayɛ amammerɛ ɛne amanneɛ akae no esi tetetete ebi besi na no afei yɛn wura kɔn no mu abra wɔn ti si kwan so sɛ wɔn ɛkɔ kɔn senti ɛnɛ Hiahene sɛdeɛ kurotɔ enkuro awdo bebree ɛna ɛwɔ ne naase emu ahemfo enimu adukofo
medical ka kire mo se no nso se eye afe apemdunso ene dunum 1715 ena yabonwura yana ede batakari kese ede ebeche opunso otumfo se tutu a odi kan ya se onfa okọ ekon ya na okọ no enti abi mokun no Oheneba Hiahene sa atamti si kwa so se ne batakari kese edi esa na nimu na wono ko ya na abrimu so de na ese wo kodata na ebra wo mo nam na wono ko na ana wono ko to se amena bi da ho ye fe ne nku mamponku nku no eda ho na kun mu na wo mu ko hu se de ko to kra bi dam a wo wuye na wo tia kakra enu nti won bo modin eyi no saa no ya abrimu asrafo a wono mu ko ni bi na no ya mre na abrimu mu kan ne to amena no se owu no mo nko ena ade a santeman na nanom beye wawu ema Oheneba Hiahene mu ekopie so omuyi no ema wo mbisa no ema wo kire na se kire se abrimu ha ya no faaye enu nti mu nti no eho na Hiahene ebo modin ma wo mo ano no mo ko ni bi etena nkuna no se wontwen eso we de kunya so ena mechechire mi kuru eno no ena ekunya kunsu nti kuro kunsu no de enya de free no wo mo ko bo ni ma bro mu guso a won mo kokko na no no ekodu baabi na wo mo mu di akire bi no no na sebe wo mu baabi a won mo enam ene ade a yi enam saaye no so emma won mu ti wo mo koye no afi wo mo hu se saa omo no omo kosa no Hiahene no omo kosa no ebi ba ko tren nsuo bi ho a chese enka wo mo omo yiyibie na won mo etoto won mo say na mo obi ani bra ba ye ko no mabetra no ma enka ena mo wie ho no ene nka awe a ye ba benya ya akiri yi ebi nso be pe be tina ya eno nya ho asem ne be ka Asante eyire pa ai kunya nka awe kuma no eno nso eno no ewo ho no mo eno nti yeguso a ye di ntimu no ye de emamwa na yato aso akọ yenim ewo enti sede arefo manu guso America na ema okokoji Asante ajapade ni nyina ema otibai na enu akire no kransa na yesa beka nze otinya yiwi ene na Asante nua ba ka ho awu nua ba ka ho eno nso osa ato aso eko saa kun ema Hiahene eko ya amamade ekofa Asante ni enua ba edini firi abrimu nsem edini bai eko ya amwasemi ema na chese ni dibere no a echese Asante doba pa ni hu ehia no no na ni na yesa wahye mukina a wama no aboroso a enwanwa yi pa yi ema de ani gie ebai ema obia ema na mo ema na pia enu nti se wote Oheneba Hiahene abodina broni beka se title na ense de efre no a adwedwe mu ade abesi ne eno ne nam so ma enne de yi mo se wahye ne sa ne batakari kase ya wode ya amamre ene amane ede ekire kuroma se ai wada so ayo Oheneba Hiahene a ne huhia santeman ene santehene eyi ba nti betimi aka ye zibia se wo ba santeman hade a amamre ene amane mu Ohene ewo ma bebre nyanso de enu hia no pa ene hia ehene ebrebre de ye wodi Hiahene akoni yi eye Oheneba Hiahene obemfu okunu oya asafo owo ahene ejin a wotoso ni ndi sa wodi ko ndesi foto kasa ni dia na ese eye Oheneba Hiahene Professor Dr. owo ahene ejin the second wono eneti apakenzi enunti sa pepepe ena amane amamre atesem abakwasem kakra a efa Hiahene eni dibre e wa Asante mantem ha Nyansapo ya chechire
na yɛsan ne badwemba mu adi ama nananom wandawro ma sɛ yɛmfomso wɔ baabi a momfa nkyɛ tan sɛ mo nananom yɛgusu a yɛsua na montenetene yɛda ase Reko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu awase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wawotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame